enre numere no first of all me chacha Ghana for na me fancy for nyina me obi afirisi apa Christmas me obi afirisi apa stress me ne ka fa futu yin chacha so me stress obi amon ho ban ni wura 2025 mu wa wo sombo som ne yi wa wo sum nya me sum ne yi dia wo sum bia me sere wada se sum ne yi na afu we sei na ye wura December man nche beberu 2025 mu no ehu pa dia me hu no me nye sofo beti dia me hu no sere mada se obia wa wo tu kwai wo kwa akiri wo kokwa so wo kofa ade koto ade me sere wo twimoto utwika me sere wa se hwamanfo maso adobesfo no twitwi base kwa akra ne ade no ati ase hwinom enzema no me sere wa da se fordfo no dobesfo mo ne ho ase mo speed ne mo nteso na amanfo yere no amanfo okunu no amanfo adehye ere titi ma amudu omoko no te me sere mo ada se mo nya abotre na mo fom nko du asundwe mo nte speed ne so na ka ne 2025 emu hu papa me na me ka mo me koma asem so ana mo video bu Kevin Taylor no didi asantefo atem Kevin Taylor mate won ni say hwana we ni asantefo atem bi na me odi asantefo atem me fa ho nche woda asante ni die me hwese wo Kevin Taylor ni pa fu bi te se wo Kevin Taylor awoni ne wo so fa so bi ani omo so ma wo nso fa so bi ani wo so a wanya US bi akotena wodi nkwase asem kire nipa anti umuhwe ya kase wode manchi asante hinanim wo ye fom Kevin Taylor uye nipa mu nsam ye kas uye nipa mu nsam je se wo so ni mfa so e ma nipa e asante fo no wo Kevin Taylor uye nipa mu nsam ma ye na wo benya sisire mu fo be so manchi a he na me kwa me asante ne kwa me pekun akoso manchi a menya ne sisire mu fo so manchi a wo Kevin Taylor